Abusiafo memamu nyina kwa baabi medika bo ma no ho ba se ye de teacher kantanka ehia yebesua de mede bibi ebeto ho ma mo hu se eyedan a yebesua de na ye di nkomo afa abusua ho minim se wate asante kasa abusua na enne ye de teacher kantanka ehia na waboa yen na yate ase yi Chantanka wadama mimwakwa ababiem. Majoso bro. Aha, the kingdom of Asante. Said the bia we my no ishiasia na yishiande, and then so your son about bishiande. Then the yebeshan casano ye Asante Casa, Nasa Casa ignite. Oh, radio you bushani, radio me boja, radio bushani, and the young teacher a day near bushia, and I say a bushia a dear ben. Yo, ya kase ebusia ekuo te se bia asori bi kuo asori bi ewo ne din na enye ba bi baako na ewo atoa pete mmea nyina ebusia nso saa oyi baako a nye ba bi kro no a wo no ho nkwa na ewo nso atoa pete se wo asantemam atoa pete santemam sa tra santemam kwa akamam sa tra akamam ko Ghana mam Satra Ghana mamu ko bi kura Ivory Coast. Enti abusua no eye ekuo. Jo. Ba me da senti ene yen hwe abusua no gua hodo sen. Yo kase abusua eye akamfo mamu de. Akamfo mamu na ye de abusua, ye din abusua no eye adwuma. Na ayi ya chem abusua no mu be se enkono. Ana se enwotwe na etade osompa na oka mane koduru nkono de a na se ubewura sante na akama no asante na sompa enti ya omo bibia nso eso enti omo busua no eye nwotwe wo mea bebi no asante mamu de eye nkono Mamehwe nsusuye wo sa busua nkono no mu no eni de nansa na no ene mamehuna busua no din a ededa busua no so yi. Yo de ebusua bia won din ye ka se eye nkono ana nwotwe a enti ye wo oyoko bretio asene agona ne de keka ho so sa we no mo eye eno ne abusua no din no duty ne din no a eno no na ye nkono abusua se metide teacher katanka kanase na ise abusua no ankasa no bia wo ne din o ye wa ayokofo wo ho ye wo betufo wo ho ye wo agonafo wo ho ye wo asenefo wo ho ye wo asachiri ye wo asona ana ye wo nkaya kana teacher katanka we ye nwotwe na de he ne ma no eye nkono no yo ye ba bi eduru a emu pai ma na be ye nkono ye abusua baako efre no oyoko anasa ayokofo ayokofo no ena omu emu ache mienu no nso eduru ba bia omu nyina ya baako na baako eye wofa ena baako ye wofa ase de he na ye wofa no na ndi wofa no eye adakofo ya oyoko adako ndi ena ayokofo no nso omu ne wofa ase ndi wofa no ena wama no hudin adako ena ofase no eye oyoko yo je ndan ka me da senti yen hwe nsunsun ye wo sa abusua nwotwe a ba bidu ba bia ye nkono no mu no ene wabodi a chenti ma ye hunu nsunsun ya eda wontem nsunsun ye de eye wo makraboa ena kire nsunsun ya eda wo montem abusua bia wo bibia omde agina ho ya ohu pe na hu se saa we na abusua no ade a omde hye omo ho nso ade a omde hye omo ho nso na efra na akraboa ana acheneboa bi kana acheneboa na se akraboa na saa acheneboa na sa akraboa we no ofa akua ono gina ho ma agonafo ofa akroma gina ho ma ayokofo ofa okrama eja tua na no a ogina ho ma aduanafo wofa apanya ogina ho ma asenfo wofa nantwi a na se eko a
gyina hɔ ma ɛkɔ nafo nti yi ofa kwan de bi a gyina hɔ ma asonafo nti sei na no nso ɛteɛ na ma me hwɛ betufoɔ betufoɔ deɛ yɛ sebɔ anaasɛ etwie etwie no ɔno ana yɛfrɛ no sebɔ no betufoɔ deɛ no obisafo maka jo sɛ yɛsua deɛ wɔ ha sɛ yɛha yɛ the kingdom of Asante me ne teacher Kantanka ana yɛhyia yɛsua deɛ sisi a yɛho na busua no maako nwɔtwe ɛkɔ baabi kora ɛbɛdane nkono ne teacher sɛ we deɛ ni kwan sɛ mebusa kro sɛ deɛ baabi a wɔn yɛ wɔfa no wɔfa aseɛ no wɔn nyinaa wɔn yɛ ayɔkofoɔ a kyerɛ sɛ wɔn nyinaa akraboa no bɛyɛ baako ne wɔn de wɔn akraboa yɛ baako yo matenti no yɛnhwɛ so abusua biara wɔ ne naano ne anaa ne piesie yo ɛwɔ hɔ abusua biara wɔ deɛ ɔda hɔ nsɛ deɛ abusua ɛtrɛ efiri asantemam anaasɛ ɔman biara mu no abusua wɔ hɔ no ɛtrɛ ɛkɔwura amama ahodoɔ mu nanso yɛ ana deɛ ɔda no no deɛ wɔn nyinaa gye tum sɛ baako na ɔda no mfa ho baabi a wɔwɔ wɔn nyinaa gye tum so ayi ɛwɔ akyem a yɛwɔ asantema mu a megye tum sɛ mabusua deɛ ɔdama no ɔwɔ akyem ɛfiri sɛ ɔgyina hɔ ɛma akan nyinaa nti yɛfa ayi agonafoɔ sɛ yɛ a deɛ ɔda wɔ mu ano no ɔni santema mu ha ɔno yɛ dankyira hene ɛna da agonafoɔ nyinaa no nso santefoɔ gye no tum sɛ ɔma yi no no ɔmo panin no ɛna yɛfa asona nso a ɛno nso so ɛyɛ akyemabu akwa ani asantema mu ɔmo nso nyinaa ɔmo asantema mu nyinaa agye tum sɛ ɔmo ɛpanin no yɛfa aduana a ɔno nso yɛ asumnya yɛwɔ asantema mu ɔno nso baabi a wɔwɔ a wɔduanani biara no wo panin anaasɛ deɛ ɔdawa no ɛyɛ asumnya yɛfa ayi yɛfrɛ no sɛ aseneɛ no nso deɛ ɔda ɔmo ano no ɛne ɔsadehene adɔntehene kane no na nka yɛ amakom na ayi amamuo deɛ ɛtumi dane nneɛma ani so ɛna akɔdi akɔyɛ te sɛ wɔn nyinaa gye atom sɛ ɔsadehene adɔntehene no ɔna ɔyɛ asenefoɔ yɛba abretufoɔ a asante mampɔnhene ɔna ɔda abretufoɔ nyinaa no yɛba ɛkɔ ayokofoɔ nso a ɔsantehene ɛna da ayokofoɔ nyinaa no baabi a wɔ biara mfa ho ne baabi a wɔ na ayokofoɔ no ɔno ɔsantehene no ne man no so na ne nipa dɔɔso na ne nnwuma dɔɔso nti no na wayi ne nua kumaa ɛyɛ dwabɛnhene sɛ ɔno na ayokofoɔ nneɛma nyinaa no ɔna ɔnaa no na ɔmɛbɔ no amanneɛ nti ɛhɔ no saa na ɛteɛ nti wopɛ deɛ ɔda ɔyɛ ɔmo panin a na ɔmo piesie deɛ a ɔmo nyinaa baabi a ɔmo wɔ bi ɔmo gye tom sɛ santehene na mmom wopɛ santehene ahu no aka asɛm akyerɛ no deɛ a yɛ sɛ ɔde fa dwabɛn yɛ ɛno nso ɛda nkyɛn a yɛwɔ asakyiri wɔn nso adanse akorokyerɛ ɛna da wɔn ano ɛna wɔn akraboa ɛyɛ pɛtɛ ɛna yɛfa ayi yɛfrɛ sɛ ɛkɔɔ nanso a ayi adanse ɛna ayi fɔmena ɛna da wɔn nyinaa no mfa ho ne baabi a wɔwɔ wɔn nso so akraboa na akyeneboa ɛne ɛkɔɔ ebisa safi na do fi de na to ase ya the kingdom of Asante me ne teacher Kantanka na edi nko teacher won kasa yi mu no wo se aduana esminya ana ye piesie mfa ho ne baabi a obi a nanso yen ye ba yate se ye kan aduana piesie dia ene doma teacher boye wa ha na ye nte ase ade wo nko a wo mpanye mienu ana se bibi fro ho ye behwe a doma no ankasa no oka Asantema na mpanin nsɛm a ɛwɔ dɔmaa ɛne Asante man kɛseɛ ne nyinaa mu no yɛ nyinaa nim sɛm mpɛpii no dɔmaa ɛpɛ sɛ ɔde ne ho na dɔmaa no baabi a na wakyekyere ne man kane no na yɛ Kumase yɛfrɛ hɔ Suntrɛ so na ɛno asɛm yɛ a yɛka ɛbɛyɛ mfie bɛyɛ sɛ ɛbɛboro 3 ɛnie ɛna na ɛte saa ɛna Asante
oman kwaman ya ebeye kumase no a ebegina ho ma asante ni nyina no eno kofa doma no eka ono no enti emra asantema kyekire no ba na je se doma na abehye asantema no onhye nase obehye sa ohye nase ne eno ya na eno na ya na mangrofo bi se mempese ma hye obi ase ba onhye ase wo ka ho so enti obeka asantema ho na oka asantema ho sa mfie bura hasa 300 years sa mfie bura hasa ne nyina no sa mra no ana oka asantema ho no na ne pani ne hwan sa mra na yesumnya mfie babura hasa no ana ono ka santema ho nyina esumnya na ye omo pani ya ono nso gitum sa ana 1959 Anreya 1959 Kwame Nkrumah penso o che asantema no mu se baabi a wo bia no asantema no so enti ye kyemu mienu na ya no ya frɛ no region enti ye be frɛ we Asante region na ya frɛ we Bono Ahafo region na no nkyerɛ sɛ onya santini biem ana baabi a wosom no onsom biem ye ka sa wosom so anya sɛ wabɔ kahire ɛso kantanyo kyerɛ sɛ baabi ɔmanhyiamu ɛna wo mu bi enti efiri hɔ no a ɔno kɔ region foforo no ɛna ɔsɛ ne menam nkɔ baabi a asantisɛm ɛwɔ biem hɔ no ɔno kodu Bono Ahafo hɔ no ɛna ɔfrɛ no ho aduana PhD na sɛ ɔyɛ aduana PhD a wo aduanafo no aman no okura na usua wo mu so a usua wo mu no nkyerɛ sɛ bia wo man ne sua na embom mo yɛ nuanom aduana no ɛyɛ sumya akwam doma kwaman kumawu ene agogo mpanimfo a ewo mu ni ena wo ye wo faase akwamu wo faase ena wo ma ye bobo mu din so ya akwamu nua akwamu no nkyire mu nti wo ye nua wo faase ne wa wo ye de ye wo faase kra wo faase no nti se wo faase ne wa ye de na obedi na obeye ye pani enti sa se doma ena ye aduana PhD onye da na emom ono ana wo kasa se oye aduana PhD ena omayama sese obi kan asem no wa mua no a na ya nokre ndi o ye ya na afi de oduru ba bia na watworo aduana PhD na watworo gu ni din ase ana se ngumam na nkwada asua nanso enokre de eye ba ko pendi no wo mo a ye dia no esore a ebe pepa afiri ho akọ de sese ekọ nti doma eye aduana mu pandin pa o kampanimfo ho ye untimi mo aduana sem wa abra obeyi doma afiri mu entimi ne mum nyo na ye pie nyo na ye pie obja maka cho se hye wa se ana yesua de se na megidi se wo de bibi ba ko ato tirim wo hunu se aduana na ankasa no eye akwam esminya agogo kwaman kumawu ana doma empo no doma no eye wo mu wo faase enti sa nipa we nyinaa wo mu ye aduanafo de nanso doma no eye wo mu wo faase sebehwa obohu se asandema no wo ho no a na wo mu ka ho saa mre no na mo nyi wo ho anti atua no na asantema benkum no na ye aduanafo nkwa na saa benkum no na na da no sumnya na da no onu firi wa na doma aba onu firi wa na kumawu aba onu firi wa na agogo aba onu firi wa na kwa aba saa na ya hyehyɛ no ndi ho no ye de na nye ono da no panyinu no mu da no saa nso na edu piesie no nso a eno nso sumnya ba na ono aba wasantemam so sɛ ndanga wada ma ne nice metiase a
Domahene na domahene betumi akase wo ye bono aduana piece ana. Okasa oni fo. Efize aduana ne nyina akora no woka wo ye hihya sese wantoso mienu otoso miensa ewo akama mu nyina. Enti ebono ho no so de obi ani ho a oche no pani ewo aduana asem. Ti obetumi akase wo ye bono aduana piece. Sene nka okọ bono ho no okoto wamfo wamnafo ne wamfie ewo ho. Anso wo ma anya manyene ono na ye manyene nti oche ho mo. Obisa ho se de asante ne ma ne ye hyehye no bibia ye nidiso da bia me ka kire se ye hia wo ha se ayesua de etore bia na maka kire se ye besua de wo ha na odi bia to ho na da kya nkwa ma bia no wonya bi e de akire nkirima enne wo ho se na doma osom oka asante ho na obasom se de asante ahemfo nyina ebasom no emom ha hye no so se enye se wo hye asante ase na emom oka ho ye kase wo mu ka asante ho a oka ho ne yesua de ame fa nche wadwene mu se eye den a ye nwie nne no da foforo ye behwe asante achi ani nkura hodo a ebusua no enyina ewo so eno de me de se wadwene mu sa doma enei kura no a sebe watwe no ho akotena ba bia wo se won de asante sam won fa no ho se BBC ewo ayi aduanafo mu a woka ho ana omoye se sesi a yesi na konwa kuma wu gina ho ayi sumya egina ho ansa na yesi doma hene sanso na yesi doma hene yesi ayi sumya hene na ayi kuma wu hene esese doma ho sanso na se ayi doma hene edane to ho sesi a doma oya kradani ema santeman ye dwakra enti enanu ya osandehene akra dwafo da paka mu ya omukudware busumuru ne ayi efrane sengadoma hene ewo ha ono da paka mu ejina ho ama akra dware no oka ho so enti woka bibi ho a ye enya de a amanfo toto fom etoto ase woka ho se woka ho edimu ewo santemam no bia odi mu wa santemam na se otime ko ho ekwohye baabi te se de ayi unua no ana wo fa no ono na ye ubusue nia na ye ya ma no ma chia obushasma aka je se hia wa se ayesua de ne wo nsese do mampo udware oye santehene kra dware ni na ono nso dane to ho nso a ye pai krama no ewo ayi manhia so ahimfo dodo san ene ye pai krama wo mo ewo akama mu ha ewo manhia ye na ka ye ka se pai krama obi a hene se mentiasi o ayi se ayi enipa na owo ne gya na kwan ama na koka nananum ho ewo asamado so na no eye ntutuye bia ye nye ne kwa so sandehene no amu gina mu bi ne ye ama enti sesi ya akura na o so bia o nka ho o dan to so a santehene be gina ho ama so nze the kingdom of Asante ene empanyinsem abakosem amamre nyina fi da bia meka kiro prof ebre no nti ma yenhwe abusuan mu nipa bia se bia me yeso nani migosuban bia ma me danso ana yo enipa suban de nhyeda ni bisa se me yaduana ni nti se na mete me yeko na ni nti se na mete na nkrofo na akọ tenase atworotworo bibi ne de atare aduanafo ne atworotworo bibi ne de atare ekonafo ne atworotworo bi nso wohwe mu a entime nya sa akire se asem na ya atworo de atare ekonafo no ubekọ aduanafo mu na sa asem no esan wo samesi am yeso ni amati kwati se obi animu ya se o ebi a wo ka se asonafo ho fe ye ho fe se ho fe a nti asona no mu no yenya de ni trabam ewom na je se nya no kre se asonafo ho fe obi a ho fe obi a de mu a obewura bia ono nso so ne ho fe saa na ne nke be de na ya wa aware enti asona ni po obi aware a o ntimi ngwa asona ni na oba na akọ ware no okọ pe de nani mu ohu ana asa de nani mu fe enti na je se obi nso abusua mu no de efe no bi wo
enti eno no ye ka de ho ye ho keke teacher Kantanka me da sin ka me bebusa se me bo abusua te bia me sunani a metumi ware me yonko sunani ada se me ye yo enem radio sabia nyaado Kristosom ene yi jamesom nti no ngrofo abu omo ne magu ani agu ne ma bi so ka anya sa de a nga uni ho kwan se osonani ko ware asonani ze mo ye buja ba ko ba me fa wi ntwato kra na ye sorry na me ye sunani ye mfa se bia sonafo ne di kumase akonwa se kumase akonwa no to a me ye sunani a mete be fanchene bra ana se fabo beto chok ana se mete ba bi no metimi aba be di akonwa ne bia na yo kumase no enye faton pa masuna se kumase de osande yene yokufo anti krobi bana se krobi a asunafo wo krobi a abusua bia na abusua bi na di ho yene na se wo sa abusua ni no bia na ofi ba bi a obetimi abedi ho yene na tsara me busa etimisi sa na no nso je sa mo ben pa na ka mojasem obi wo a ayi abusua no ye wo moja ya je sa mo ben pa ene ye wo ayi ekuo no a efra na abusua na nkasa eno nso etre kwa chiri kakra ene ye wo abusua no ne kase pa na o mfra no nton no enso saa din no ana da so se mo ye ayokofo a ayoko nton no ekọ ayi Ghana mamu ba bia na emom ye ko ayoko busua no de a na ne na bia kurobi so a ayokofo no wo so no omo na ye ayoko busua no na emom ye san ba omo timi di akonwa de a na moja yoko moja so ena ya omo no efro ho moja mi boja no ndi boja na otimi di na de ndi se boja na se otikurobi so na omo akọ chere wo ho makọ ka ho na munimo a mbetimi akọ di ade ho senti ne se ye hu se agona denchira hene nkawe wo ho nkawe ebetimi akọ denchira ko di ho ya ebiso omo amu bi na ba chichire nkawe no so on se de ade se ndi sade a ne kwanso a na emom se meye agona ni na agona bi wo mfante na ye men ye nye moja de ntimi nko ho ngodi ade me agona ni meduru ha me asona ni medu ha bajima wa tu nanso ayi ankunyasam de a menka ho ye eno na ye nton ye nye moja so edi wo Africos wo duanani wo Africos na wo ba ayi a friend say asante mamu a ana se obetna suminya na so duanani on timi jafunya wo ye friends and ton but ye boja na abusuafo no nkura nso a ewo emfa se kumawu ana adoma no me aduanani me du doma enkyere se me ka doma akonwa no me ka doma ai abusua no aduana abusua no aduana enton no na emom domafo a omo wo doma ho no wo no aduanafo no nso mu acheche nti domafo ni nyina ka bomu a aduanafo ho ni nyina ka bomu a wo no mu eye abusua doma abusua efra na aduana na emom etrawo na kofa mamponfo aduanafo ayi kumasefo aduanafo ede wo mbe piso a ene na atrem ayekese efra na abusua puduo aye puduo nti sa puduo ne efra na nton no abusua makajo se hye ana yesua de megidi se na wasua ne ma bebre aha the kingdom of Asante meni teacher Kantanka ana twetwe nkomo Awurade pa ye de nema foforo ebekoso a abrel enne de ye de abusua nkomo twetwe no esi ha sei teacher ka no o ma ye hunu nema bebre wo na ye beyi saa nema no maako na da foforo ye de abremo aha ada di na ko twini nyina esi meden di kofi kakare meni teacher Kantanka ada twetwe